Omampani Akufo-Addo nso so kire se watibi na enra wabra na wabo dwadata na woto nsa de frɛ Ghana mampanyini na Nana Dankwa Akufo-Addo na womo bɔ na baso enam adwuma pa a womo susu se waye edi afa oman chichiriye mpuntuo afei yeba ne ngoma sua nso a omampani wabɔ ne homoden a fine waye ade enti na ewoso womo bɔ na baso sansem panin se bekoin ni din efata no a na efata ewo okoano eni nti de waye no nso womo bɔ na baso na se ni nkunan na afoforo nso asua koso aye tene Omampani Akufo-Addo wabra ye tabiri sa baso bode kakraka yi ene doctor yi ye san etam ne etoso enum de kan ne no dada no ho no wabra wokasa dwumadie no ase na ode to empanimfo a ewo ho no anim so obesere wom se Valley View University no SDA for dia wo dia na eno no opani kasa wase a no kire so we de fine akwanya no wanya no enu nti wode adesrede de to mpanimfo no anim SDA papa pani ni se no wo ho onu otigmadie no ase a atworotworofo anintire ni akentena wamo ewo akwanhwefo womo esom no ekuo no mu no na mpanimfo nyina wo ho nto mampani so hwe de wo twafufu am na afira tongwam panimfo wo hwe wode adesrade de fo mo so pa se nansen na womo keka womo tworotworo se de abato afi we no akwakosi December 7th a sa December 7th no so eye memene da akwanhwefo wo mo de kwakosom otwiridi ampo nyankropon no wo mo ntumi nto aba ne bi omampani se monwene ho biom adentia wo kire se wo Bible ni mu kura mpo a eduru ba bia na wo gege to obo pini Yesu Kristo wo sheda na obi sa na so opani ya gege to nsu betua na ede ne o ka kirom so monko ensuo ni mu na apatre bi wo ho monko bie nanum mu bie nanum a mbehunu se sika mpatia hye ho munyi famra na ye fa nkonko tua eye eto no a wo mo gege no na enu ne yebisa se adenti ne Yesu ti ato no cho so momfa Kaisare de ma Kaisare na momfa ne aka nso de mfa ma no tina bibia da di pefe sese wo ye gidini a enya se wo sum nyame no akeke ye wo niema bia se wo ti wo man mu no e wo se no nso so wo hwe na wo ye fa Kaisare de ma no ne fa Caesar nso so fa de e fa ma no eno na be kire se ampa wo ye omamba pa o sum nyame asan asom woman Omampani Akufo-Addo. The upcoming general elections scheduled for 7th December 2024. It is a day when every eligible Ghanaian is called upon to exercise his or her civic duty by participating in the democratic process that has become the cornerstone of our national identity. However, I am acutely aware of the concerns raised by the Seventh-day Adventist Church regarding the coincidence of this date with the Sabbath. The Sabbath as a sacred day of rest and worship holds profound significance for the Adventist community, and I deeply respect and honor this fact. The observance of the Sabbath is a testament to the faith and devotion of Adventist believers, a practice that enriches their spiritual life and that of our nation. Nevertheless, as we navigate the complexities of our modern democratic society, there are moments when the intersection of faith and civic responsibility presents challenges that require thoughtful consideration and dialogue. It is in this spirit of mutual respect and understanding that I humbly plead with the leadership and members of the Seventh-day Adventist Church to reconsider their decision on not allowing eligible voters in the church to participate in the elections of 7 December 2024. Ahenkan Akan. Abusia eni etwagu ye Ghana mampanyini Nana Dankwa Akufo-Addo. Dwumadie nyina ekoso ewo enkran. Valley View University. Yanim ewa prem to brakan kasiabo no mu na wo kire wadwen SMS no 0533898915. Wo de bebe kenka dia ma na Ghana mampani abedi akire
onu kro ya Franka Kurani de National Democratic Congress boy New Patriotic Party MPP wono ena etu Franka de ama MPP abanyoko sanso ya mampani abedi eche Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia wode nsam atudwa ya wo bo amane echem se USA ni UK mpo ayesusu se wo magye din ache so mo de abefo de ne data no ho nsenkaye de o age abosu ko ban UK ni US mpo no nya de se wonom ewo card national card national identification card wo mu ni bi nanso so be piem ewo man Ghana mu a ya wo Ghana card ya echirasa wo ya Ghana ni uko UK wo muni card bi echirasa me UK ni anasa me US ni Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia wo tu Frank Adiama New Patriotic Party MPP amanyoko no ekopie mu ewo Yendi Northern Region ene yo ne empanifo MPP fo ne wo mu a ewo mpatamu ohia ye bojenku ene wo gina simpie ni apaso ne nto abomu na de wode sansem wetu dwa na wode sanso de tudwa ya no wachem se bana digital ho nsenkage no a aba we atumpon papa ene o mamu Ghana nyada ya tumpon ewo digitalization mu sen eye oman bia wo Africa hanum sei wose wo bepiem ewo West Africa empo Africa ha nyina oman ti asaman Ghana ene oman ya chese ya gye yedin si ye de ba no eye digital ya yade pa agye bosu ko ba eno na nam so kura ya nya eye Ghana card ye ne UK fo mpu ni bie na US fo ni bi na oman Ghana yes ne ho amo enso ye wabie wase nya de akono papa eno nyina da e kire se His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ene wono Bawumia mamamwo no emu ode papa mpeso mo de Ghana fo eko abefum na tumi aboa maden sachra ye ne mpuntuo abewi omenso osanso etoa ne nsam so bia na wochem se nei Ghana card ya so wukura bi na ye sukuu ni a enya unya yi Ghana card ya ne ye ma ulon ti mo amusi Ghana card fa so bia ni so no obubo bia kire mo se emprempren ya ye kasa Ghana hei uyo osuani na pe student loan a ade ya so be yi Ghana card a kire ya be ma usika wa na wo de ahwo hu sukuu da chi ubenya adwuma ya ne ya tetere kakra ni na eye Ghana card ya wo munam digital iso de aba enti mfa so pembebre no a ena wo digital ni mu a ono Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia betimi aka wose ya nhwade o Africa ha nyina da Ghana pani wo manya wote Africa na wutimi sani obi umani obi sika wo phone so akwa amama hodro so wose wote Ghana betimi asani obi sika akọ South Africa akọ Nigeria ani na ye phone ya ene ya enhawmde agu akwan mu titi oman no enkoye mo kasa nyina enioma bi wonum so a wo mu ye niye na nka obi timi ya shopping ewo kanisen South Africa na ba se Rwanda kura na so ba ya shopping na betimi eyanumfo ye ekun pre mali hoyi se okwa na so wahu bag bi ya ofa kura no a utimi sani sikakọ na ya de abro enti ni nyada eye digital ho nsenkaye ya ene papa etu asubio ya no wochem se ensam ne de doso pa so wakaso obobobo so a de ye wa amama hodro bi eni wedoso wose emprempren ya ye kasa gan hei wotwa wani kurukuru ya Africa ha na Ghana ne omanya drone alopre ya nam wiem drone etimi di nro nkurase edi nro kwamiamia hodro ebi mo hu bi da se edi drone ya di edro agu drone mu na obi chinchim fast ya na mama obi chinchim so stia nim drone stia no obi chinchim na akwama obi edro ye hu bi da ni nyada ya New Patriotic Party ya ni people amanyoko His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ene ono Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia adaroma na yendi abonten so tie wasumwe. We are the first country in the whole of Africa to do mobile money interoperability between Momo account and bank account and between Momo accounts. First country, the whole of Africa. The whole of Africa. America naka Ghana kata mao. Ghana is one of the few countries in the world with digital ID. Kateji drones. Aleple denka pilots pony kabachana ntijiri tima hospitals around the world. Ahenkan Akan kabachana
ani a uti ye ka ba cha na pa na meti wo abrante yunsa ba omia voice no eye wo de broso nipa wuti ni kan eye Ghana mampani abedi akire wanu kro ya frankatuni adema New Patriotic Party NPP amanyoko no Dr. Alhaji Mahamudu Baomia abusia ya betwa so na ya de nsam ni bi aka ho de amaw na ye kɔ yen anim wɔ nsam fufuro emu a nananom ehemfo a wɔmo nzema nananom atena nkonya ɛna wɔmo speech yi wɔmo kyerɛkyerɛ mu nsɛm di akyerɛ nsɛmkyerɛfoɔ nea wɔmo kyerɛ ne sɛ ɛna no wɔ kumase ɔmo te sɛ Dr. Matthew Poku Prempe ɛne ɔbɛka ye sɛ Dr. Bawumi akasa nanaro dankwa kufu ado akasa ɔno Dr. Bawumi ɛyɛ Dr. Napo no wɔ kyerɛkyerɛ mu entini nkyerɛkyerɛ mu na ne ɔkyerɛkyerɛ ya na no paaye a ɛne sɛn ɔkyerɛ sɛ mokwa me nkroma no na ne nananom nso ɛwɔ nzema nananom atena nkonya kyerɛ sɛ wɔ mokwa me nkroma no nso wɔ firi hɔ enti wɔ firi hɔ no mo de ne no wɔ mo gye akyɛw pa kɛseɛ akyɛw pa a wɔ mo gye no ɔmo ka kyerɛ na po sɛ mɛma wɔntena nkran ɔntena kumase ɔntena takorade mɛma wɔntena baabi ase wɔ pa kyɛw anaase wɔ akɔtena Facebook ɔno utimi twerɛ oborɔfo tumi ka enti wa kyerɛ yɛ me na po asɛm a mekɔ kan yɛ deɛn ɔmo se daabi ɔpani ni nsimu pam na ɔmra nananom na so ɛwɔ nzema nananom atena nkonya hɔ nkurɔfo ankasa na kyɛw pa ɔno no kyerɛ so wɔ a wɔpa no ɔmra mɛpa nkyerɛ nkurɔfo sanse ɛhɔ ɛna Dr. Kwame Nkrumah ofrie na ɔmo de ɔmo hunu sɛ na po nsɛm o keka yɛ no wanka ne yie egu ɔpani ni ho fi ɛyɛ Dr. Kwame Nkrumah o egu ne ho fi papa ɛnyɛ ɔno nko a egu Ghana fo ho fi asan gu obi biara ofiri nzema egu ne ho fi ɛne nti na nananom de wɔmo ntoa ma ɔmo asɛm nwa ne ɔmo ka nyina ne sɛ owura Matthew Poku Prempe ɔwakyɛw pa bi a ɛna no ɔmo so ɔmo hunu bi sɛ watwerɛtwerɛ bi a sɛ wapakyɛw ɛnu ne ho deɛn ɔmo so ɔmo ate but ɛno no ɔmo so mu enyiye onsi mu pam na ɔmo mmrɔ ɔmo nan so na ɔmra mepakyɛw ɛwɔ hɔ na ɔno ɛna odi nananom aka nim ɛne nsɛmkyerɛfoɔ kasa yɛ ɛwɔ nsɛmkyerɛfoɔ enhyia mu no ase yɛ nana kwasi kutua a wɔtɔ so enum ɔkɔ so kyerɛkyerɛ ne nsɛm sei ɛde kyerɛ ahenkan nsɛmkyerɛfoɔ Inti nananom yɛgye di sɛ asɛm a Dr. Opoku Prempe ɛka yɛ no ɛyɛ asɛm a ɛnyɛ sɛ yɛka wɔbu Ghanafoɔ nyinaa animtia wɔbu nzema animtia Western region ɛna nkurɔfoman wɔbu yɛ animtia yɛate sɛ wɔatwerɛ letter sɛdeɛ ɔka yɛ no wɔnum ne ho yɛn yɛ fele sɛ ɛgye sɛ ɔno ankasa tutu ne nan ɛbɛ nkurɔfo hanom sei nzema ha ɛbɛhyia nananom ɛne abusuafoɔ no na wɔde chɔpa ɛto nanane ne abusuafoɔ anim ansana yagye atumu sɛ ampa wanum ne ho sɛ saa deɛ no ama so a yɛn no yɛnyi ni sɛ wanum ne ho Ahenkan FM abusua ɛno no ɛne atwa gu yi edin a wɔgye so ne nana kwasi kutua a wɔtɔ so enum ogyina nananom aka ɛwɔ enzema nananom atena nkonya wɔn mo edin mu ɛne wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛka saa ensɛm yi na nanu ada ɛna Chief Justice Mame Arabe Sabato Konu watwerɛ nkrata de kɔma na nado danko akufu ado sɛ wɔpɛ agyagefo maako numbi abɛtena Supreme Court abɛhwɛ sɛ ɔman wɔnom wɔ Supreme Court hɔ no wɔmɛtumi abo adwuma na 1992 Constitution amamra no mu nsɛm wɔ no yɛtumi de yɛ adwuma wano na ne wɔtwerɛ de kɔma na nado danko akufu ado wagikoli yɛnte ho asɛ bio ɛne yɛse mpanifo akata ne general mo ne adeɛ nyina agye atum sɛ mpa yɛmfa wɔ mu mmra na no na ho nkɔmɔde agusu ya ɛkɔ so a bi kyerɛ sɛ daabi ɛnya adepa sɛ na nadadanko akufu ado bɛgye atumu sɛ yɛnsamfa agyaagyefoɔ nkɔ hemfa aka wo twerɛ na akunwan wafiri so ufiri so sɛ ɔde sia de bɛma ba omi asɛ ɔde bɛma mahama so hwan yɛnim Ghana fo de bɛkyerɛ o madwen enti yɛnya hunu de sia de mɛkɔ akɔdi ne nkyɛn deɛ ɛna papa prapra to ho na o 5 months ya kai fafiri so na obi foforo ba na ɔso ɔbɛma nkɔfo foforo akɔ Supreme Court a wahwa yɛ ne saa
anya chinchina twai wo mso wo mo beyentia ne yente ho asem bio wa ne hu komodie kwaso akofo gusu kirachire wo ma dwen enam so am executive director at the Ghana Center for Democratic Governance Professor Kwesi Prempeh ya babetu dwa ya na o kirem se Ghana hanum se amamra no ebi da obia dem omo Ahenkan ne de bebre wo bi enti ono nsonso ni dibre kura no prof won padisuan ko nya prof enti opadisuan Ahenkan ti constitution no mo kan bi na mo nim de atwa mu na wase nyame nim no kurani asemi ba yankofo bebre no na e kira adwen so ansa kro de be power judges for akwa Supreme Court no e wo se wo mo muni mumra wo mo a wo emram atena se esinkunwa etoato adwene ekaso asomasi obentini panumi yampene so ma yampene so osinkwafo akire wo madwen se emra no sesa ne yenko no na den nanso no de ehunu ne se ansa ne be pa obi so wonko mra hye bedwam no anka yensha dam pa basum ko nipa nya nipa ba ko pe nya wo mo muni mumra nko anka yom ebe kra ne kiafo mumra kan sen parliament wahu nanka embeda Ghana fu anyina anim se Ghana fu asumasi obentin o ya de ne ko Supreme Court o na modwere ho sai na ne obi so abesebesi agu ne MP asum no ensu so abesebesi agu ne MP asum nanka ya ku yanim na eba sa beboa ema Supreme Court o ne nya obi ale betimi akọ obu no a nchese nkofo na yada ne keke bi aban oteso no oyada asumasi obentro se kire msen besen ko na bia wo mo munim adwuma nankasa ni so no wonom atifie anu nti wase Supreme Court ho nko ade ese de judge fo ko wonom a e wo se yenkomodi a eso trebai yenkofo bebre anu beba mu bi na obi a kire na je se da bia ye ni se asomasi de ma yentwi nkofo so ntonto entimi nkokwo gina se si wo mo munim mra na se Ghana Bar Association se hwamo no ma kwa akotena se no ma ye da bi oso no de ohunu ni se ebeboa si apese oman atentene ne nsam akonanim na oman ye ka Ghana ne ye ka democracy yenso yetimi de ansasi ye bo pampampan de a ene Supreme Court wonom no edi kwase ma obia kwa so Chief Justice na tro ni dinti ama ne nkoda bi e wo se ye hyeda tena se na nkofo kro no aye pese wo mko no ye yempensempese mu na ye hwehwe mu etoato adwene busebusa nkofo je nkofo adwen kransa ene ahwa ye ne saka kum ye je ne kwaku anim chewa sutie. I looked, among other things, at this question of the independence of the judiciary, looked at the various provisions of the Constitution, provisions or omissions in the Constitution. I recall that monograph, I don't have it with me now, but it's published. I looked at this problem of the size of the Supreme Court. It is an important issue for a variety of reasons. I mean, you've mentioned a number of the opinions of a number of the stakeholders. I noticed, however, that the stakeholders are all members of the legal or judicial sorority or fraternity. Now, let me say why this is not a matter, first of all, to be left to judges and lawyers alone. Trust in the judiciary and, for that matter, public confidence in the judiciary is a key, it's a very critical factor, right, for all of us as citizens, because it affects the willingness with which we incline to turn to the courts as opposed to turn to self-help or any other place to resolve disputes that confront us. So judicial independence and, for that matter, trust and public confidence in the courts are critical for public order and social peace. We don't want people taking the law into their own hands, as we say. So recourse to the courts is what is usually recommended. It's also critical to the rule of law. Right? We have a system of laws. Ahenkan Akan. Nipa wuti ninkan wadi ninkui Executive Director ewo Ghana Center for Democratic Governance. Professor Kwesi Prempeh. Abusia nso se eya awia bremu premtobre kase ebo eno ane eda so a ye kinkan ede ema wo no nemom ye de aseda nso de ma companies ya wo mo ada roma ahoden aba ama yegusu a pim so ede ema wo odi media network no wo mo ho asem de abusia ya ka ya afunu yempo nanso so yese ukoto so otonfo ba bi odi ni kwekwe no
na ɛho hia ne pa yɛpɛ sɛ efie bia enya TV, air conditioner, fridge, deep freezer, washing machine, rice cooker, blender, kettle, microwave. Yɛpɛ sɛ efie bia otumi enya bia ntini aka ho asɛm aka no sabio panin so ɔkasa vohoi ɔkasa na de ho tenua ne gusu a yɛkasa ho no na ne yɛ ba bɛbɔ yɛn sesen a na ɛyɛ MTTD nkwantanum MTTD ho ɛne abɛbɔ nsesen no a yɛde nneɛma nyinaa bia begum enti dia wo pɛ bia no de ne sɛ ɔbɛkɔ hɔ na wonsa akoka ebia na unkura sika a wode kwakotua peken kran yɛse bra betie wo boa adeɛ na wo pɛ no sɛ bia wo se mepɛ TV yɛbɔ ne boɔ ne kyerɛ wo a na watua fa ɛhɔ a na afei akyire no ne aka na wotua nkakra wani bɛba ho so no na kyɛ sɛ watua awie na aba bɛyɛ wo dia wei ne nhyehyɛ ya yɛde aba mpɔtɛm ha obia nye bida aburukyire ɛne yɛde aba akyem dan ne mpɔtɛm no because ebia nkɔ so ba bia wodi so obi ye bia na ɛyɛ ha ne wusua ɛyɛ ade pa nti wusua nyɛ hwee so obedi mu no korɛ de amamode a na mmom yɛn ɛne ɛkɔkɔfa ba yɛnti ne yɛte nkɔmɔ na se yɛnimaseɛ ɛde kosi ɛne nti ne yɛse bra na ɛbɛ ne yɛn ɛni edwa yɛtontɔn brands ahodoɔ bebree no a Nasco, Zara, Hisense, ɛhwan ne nyina wo ba wo nsa ebetumi akabi si ahyɛda ɛne yɛtontɔn ne wo din sɛ ne bɛyɛ ho baabi sɛyi a wo ba wobetumi anya na wode akɔhyɛ na yɛ asudwie kra na kyerɛ sɛ wo no wo korɔ no mepato yɛn hyehyɛ ne da fam sɛ team frɛ mpanimfoɔ ɛwɔ 0539 500514 0539500514 o frɛ saa number we yi a wɔbɛgye wo so na nea wo pɛ bia no wo nsa atumi aka afei Masha Beauty and Training Center oyo oba na wahosiesie no pese edi mu a eya ehyaase fitiri ho eno nti yase oba wani monyam na utiri hwi nti wo pese utiri hwi no wo ma ne ya fan ya kama no akoma hya ho no aye utiri ho kama de ama boss braid na pese obo obebo ama knotless obebo cornrow obebo pony obeso ama ho de eyeye wotire ho bia Masha enim ye wig nso obeye fine ede ama pedicure ni manicure betwi wo na mrom no nanti ama kama bibia efa yetiri ho ahosiesie bia Masha onimye ena animu ne nso no manyo no ya fra wa chejai na twi makeup papa na wanim ne nya fine or the product papa na etwi nti na nso oben ne krosa bia ngu wanim kama wedding engagement abedin tour ene de keka hu na wo ya puntuo bia kwa puntuo bi nso asenso a wa wo kwa akohwe bi kohwa de nation wo kwa obeya hu makeup ama wa esi usi nso se bia wo tu bedin wa wo ye wedding engagement aware hu dindin nyame ma obi a na ne wansem for all wa twi wanim kama waye otiri fine o de twitwa mfoni anipa nso yo me ti Masha wo behwa ye ni nyina kama de ama o sibra no onkyere free etire hu ade yo ne makeup ni nyina wo bekere free se wo pepa no nko ade a onyo hwe enu nti enu nso mu ode pa emaye mu amawia ko bi wakotro bi si ye onim se won toaso onu anim na komam se won toaso ne ma me kura ka so be ma na toaso kura ne results no onu anka se nim se ebeba no ne ma me kura bu befu unim ho obi anim na ho de mesra wa antelete ka kiro ma me no mfa nkwa Masha we free ya numfo be ko mo SS free SHS na wi aba na ya madam sa uti na niam wa ya what is matter ne atro bebrebe a na de nsan no dwuma no eka me se na sika wewo mu mo mbotire hairdresser for di diska ani wo mo keke ka ho ne wig ne kra de jaja ba ya unim se suku ni nimwa wa hyase otro bi si wie ya metena fie mehye ntade nketenkete kwa madam Masha ho na wonkyerɛ nsan dwuma kama 3 years ubebu wani na ba se 2 years nso na ba na kyese wa ya madam wa bie o shop ebeba no wa ka wona ya abia so na wo maawa omo nso besua bi bebre kama mesra we na kyira kwan awachem odan Achimoda Community Nursing Training School kwane so afre Madam Masha na nimu so te se 0208 309 581 0208 309
581 and 0244171667 0244171667 Ahenkan FM obasa obo wade tonde hu dawura ya wachem aboabo ya be show fine papa ema ya bomu ama obi ate wonka enu nti bra achem aboabo ha ne ebutuo untimi mma nso a no afre number 0244878763 0244878763 abusia ya nwoso ne yemfa ensem no ebi enka ho emma wo emra sebedwani ogina mu ma omanfo ewo north ton abato mpesua so ayo ni munyamfo Samuel Okujeto Ablakwa na wakasa e dia fascinate wo mu hotels yo yes enka wo ton na nso so wo mu dia ba monten so kire so wo mu anya nton na nyanko no so ba beton so kire so na nikura anye ho biem enti dia wo ton anya nton na ka ne wo beton so anya nto dia ene na upoku mfa ninku obi adware ane ho mpai na saa asemi beton monten so ne san abopini onimunyamfo yi ene ebisa ne se ye kwakofa saa asemi ya ba nyina da eyo no a asemi ba beton monten so amagana fo nyina hunu nia ekọ eyo no a sese ba bia de na koduru nie osomu sen ene o kire so we ni ade papa ade papa no sabio papa so popa nwoma so enye na numu ode ne yie mu a okokotwe beto monten so ankrofo twe o ma no bia so anu o mo ka no na enye se senetefo no ana wo tu nani die su o mo so na wakeka bia kire wo mo ede o mo ato otankuruwam anaso wo keka o mo ho nsema o mo ho aye Ghana fo ahi dabi ne yie mu a eni ti se ene yi wo mo ankasa akoda na sumya mo madwendwen na ne o mo ye senko o mo ye no o mo asese o madwen dia eyade papa obekoso asre Ghana fo se eniema bi se nu aya na fa o man no ho no se ba eya ye nyina ye nsom ye ntaakire ye nya NDC MPP o ni ode bae no ye NDC ni nti we ye o ye nyina opese ye to abade ma ni ntia o we ye ode bae o ye MPP ni nti wo ye se nyina opese ye to o se saade no etokoso a adwapade ye o man ne dia no bekwa akodi amanyofo nsem ama o mo ankasa se de o mo pe no ene o mo de beye eni nti dia akoso ne de na ani age pa okoso asre Ghana fo se ye mo man ho do entina yemu victory for all Ghanaians, particularly organized labor. The major lesson SSA from the current development, and it's we put the national interest first, Ghana first. Subject all those affiliations, whether partisan or professional or ethnic, or if we put those secondary and artificial dichotomies aside, and we put the national interest ahead of all other interests, now we will achieve success. We are Ghana for sorry, Ghanaian workers beginning from and then Omo Enko Ejuma Omo declare strike. Shesena Obia Johnny Rock City and Omo defended this obnoxious or conflict of interest, lawless transaction. Suddenly Omo issue statements they are backing hotels, no from hotels. I am now defending last week Omo hold a press conference defending Ghana for Mobekasa Yenti Obia Ton hotels no Mudia now so Yenti the Mokan Ton Ton board chairman draw long episode there no dear all what we are saying only doesn't know what we are saying there one on there but Ghana for sorry made for more issues board chair first one signing Friday and or signing you could tell that there was fire on the mountain Saturday or issue second statement this time was signing statement Ahenkan Akan abusia ne atwagu yeyi eye onimunyamfo Samuel Okujeto Ablakwa wono ye North Ton mrahye bedwani senate nkomo nyina da ono ne kotwe baaye e na ote ne nka no ma yamfa madwenkyere entoaso emfa mamoe yamfa madwenkyere entoaso emfa mamo Facebook ena miginan yabo a Prince ede ne de aba ya chese nani abede pa nani abre ya wose kasebon edidam pa ya wonum etie na wose eye clear live and clear ewo Tanoso Star Junction yada wase pa yada wase sanso enas fantastic Wilberforce so de ne de aba odi wo ka ho asem no ye ka ho asem ene japade obi anu ya ka ho asem enti master planner junior kentampo
wono de na mede eto aso ama wi yo na dwenkyerɛ no so de bai sɛ monto aba no emfama Dr. Alhaji Mahmudu Bamia ene Dr. Napo omu ye buei oso omu ye buei papa omu ye buei enti no Ghana fo monto aba no emfama wo mu ono na dwenkyerɛ wode aba eno no sanso ena ye Amisco Spelele ono nso ne dia wode abaniye wono nso kyerɛ sɛ hawa no oyada no na wasesa afa dia omanbo adwo 60% o hotel o edie bayo echire enti mo ho adwom se dia mo ho adwom se kokobia kokɔ nti ono ne dia ono nso de aba eno no na akua mo abo aten so de ne de aba ono nso say breaking the 8 ne dia eye possible pa ha na say enya possible eye possible awuja ke dilali so we she birthday o say happy birthday in confirma Zita Emifa student wo Bishop Owusu Girls School yo ochiano esanso man awodapa ko mensa pillar 2 so the free dome kwa benya no dia msa makanda da na shama aba Edna ono nso se wono de ohunu ni se nanado danko akufado wa perform fa echen abronya DC abronya DC na ade nto nanado nti ono ne de ode aba eno no na mamenko SMS ye we se kasebo ne didampa ne nani je ho fili kasebo no si ochia Mr. Sintim NPP youth organizer asene manso akroso asenfo nyina nim ba akopɛ ena ono ede ne de aba no na mame wish birthday we happy birthday enko emfama Jena asanto agena ena ye kase oye Mrs. no happy birthday enko mame dofopa yakopon hira wakoma so ade bia emrem paye bia wo sori ahomache bo bia no ena ye birthday yakopon onka ne tententem no nya ma on tententem sika de ma obi oma ebi empa ho da sika dwete no oma ne nya moho na husband su sika nya bebre na di fili wiase omo se ede na sika wo mu ana e ma ne yede pa etije na happy birthday nkwa tenten ye ka say na no nkwani mu a na chesa anye yenti enkwa tenten ahoden sika ene anigye bebre ena mesre ede ma asanto a yo nti de Owusu aduomi ono nso wo achim odan de aba eni o kire se nipa ankasa de asem ni ho a na wakofa asem aba nti napo obekọ nkrufo ana onko na se wanko a ne master Dr. Bawumia Somano so wonko ho a obekọ nti wo bisa question Owusu aduomi achim dan ne de ode ba ye no evi am ye fancy anaja sports of one fa na akabi wo mu asi okay ebusua asi kasebo ne de asi hanom sei nti mayamfa aseda enkoma DJ Kobike ono na di twa ya tu mu socials ne so sanso ena Samuel da ko chiame ono ene produce ye ne awie